share now. Shit, now Gracia. We are here now. Everyone, they didn't want that. Nananom yasanso ema mu nyina makwa babiem eba Nyansapo TV so anapade no akogu ede tosum yenu ene egusu sumi awia nso yesanso asomo na nukrenie amamre ne amane kwaso no nananom ebeto santene awia yi sanse enibraba wombekwa akohwe emu no de etoso mienu na kuntunkuni ande ye bono ye bode esi asamso sanse de ote abunuti abede tekrawe kontonkro wi abobrimbirim santenyene ne dehye na ko ne dehye kode ana nananom panimfo ahodo atenankonwa wonyina ye wasede so wombeba na ene mampon kontonchi Daasebre'S bonso toso mienu na mu edampa mu no ma behwe nani achi a etwato na nso Nyansapo de ode yene a na de asem yaba no na ewose yeye amamre ahodo a ye yame ahwefo ne se ye bepensem ahinta firi bunum na ensem yi ebi ne nananom a abedi mampon akonwa no ekoro ebi a wonim bi menso menya bi ene yenka mumwe na yensua de enso emum nana obiri ye bo a ne prince wo no mekire afi apem ahansia aduosia anasa afi apem ahansia de kosi afi apem ahansia aduasa 1630 na nana asiama guahia ena obedi asante mamponhene afi no akire no nana baafo antiedu enso by 1639 ekosi nebra eson ye ni nyina na ye nana obiri ye bo a ene na ye santehene afei nana kwachi panyin enso eba beto aso efri 1660 ekosi 1676 nana amani ampon eno so eye 1676 ekosi 1690 na ye nana oseitutu ya odikan one na ye asante ehene afei de otoso eye nana obiri amantuo na nana obiri nana boahen anantuo mafia pema hansia aduokono ekosi afia pema hansia aduokono so 1690 to 1697 afei de otoso eye nana akua moapanin 1699 ekosi 1735 na nana osai tutu yodikan ena afei nana opokuwari yodikan so abeto aso sesantehena de odi ho ya nana takora panin 1735 kosi 1750 na nana opokuwari yodikan ena na ya santehene ono so eba bedi adwane bi afei nana asom jima penemu ono so eye 1750 kosi 1754 nana kusi wabuadum ena na teso sabre no enti se woba asante mampon ahenie mu a na nana asom jima penemu ono so ebedibe afi nana safo kantanka 1755 kosi 1765 nana kusi wabuadum na ya asante ehene na ono so edi esubi se asante mampon nana pepra asiase ono so eye 1765 kokosi 1770 nana ose kwadwo na sabre no ya asante hene nana atakora kwame 1770 kosi 1777 abusia emfie no yebebo bi brofo na yabobi nso asante kasa sanse edoso yie nti wadama wogebre na atasimu a na wonso waboaye woni nkyiremu no sabre no na ose kwadwo na esan so ediso mekire na pepra asiase sabre no na ose kwadwo na ediso afenu akire no afia pem ahanson adioson edikosi afia pem ahanson adioson 1770 to 1777 aye nana atakora kwame afei nana owusu sechirepanin aye 1777 kokosi 1796 nana ose kwadwokoro ya ena no ye santehene afei nana safo yawo enso bedi adwanom afia pem ahanson adiokononsia kosi afia pem ahanwotwe ne nwotwe 1796 kosi 1808 nana opoku fofie ono na ye asante asante hene afei nana takora kwaku enso eye 1808 ekokosi 1812
1826 nana osai kwadwo asibe bonsu osai kwame asibe bonsu ena fe nana osai yaw akoto sabre no no na ebeto aso se asantehene eno akire no nananom nana atakora kwaku ono so beto aso free afi apem ahanwotwe ne nwotwe kosi afi apem ahanwotwe ne aduonu ensia 1808 kosi 1826 nana osai kwame asibe na ono so ete yakonwa no so sasantehene nana oduro frichi afia pem ahanwotwe aduokunu nsia aduonu ensia kosi afia pem ahanwotwe aduasa 1826 kosi 1830 na no so nana osayaw akoto nana woteso sasantehene nana no menu akire no nana abunyanwa kwadwo ono so betena so sasantema mponhene afia pem ahanwotwe aduasa ekosi afia pem ahanwotwe aduasa ba ko na chese we afi emu eno obabediye sabre no na nana osayaw akoto ene da so teso se asantehene ebra osayaw nana osayaw akoto da so teso se asantehene no nana oduro frichi enso ebaye na ono so eba bedi free afia pem ahanwotwe aduasa ba konkosi afia pem ahanwotwe aduosia na chese wei eye emfie aduonu enkunu 29 years eno no so babeto aso eno akire no nana kwame jima enso ebaye adeshima ma afei nana kwabena dwomo afia pem ahanwotwe aduosia 1860 kosi 1880 sabre no na nana kofi kakari ene nana mensa bonsu eno yebra na nana kwakudio dikan aba krose santehene ena wonso mienum eba ye makuru be yirikoro esanse nananom ba nananom ko nananom ba eno akire no nana takura kwaku otoso mienu enso by 1880 bepim 1883 eno nana mensa bonsu na ye santehene afi nana osai bonsu dikan edikan ba ye afi apem ahanwotwe aduowotwe yensa kosi afi apem ahanwotwe aduowotwe yensa no a ne chese we di afinimu a na sabere nana mensa bonsu ena te adwa no so santehene ono so ba ye nana kwame adwetewa ono so ya afi apem ahanwotwe aduowotwe yensa kosi afi apem ahanwotwe aduowotwe enum 1883 kosi 1885 nana mensa bonsu no oteso na nche na nana kwakudi otosom no enso ebaye afi fribra nana kwakudi otosom yenu ebaye ebabedi so no eno ya afi apem ahanwotwe aduosia ene afi apem ahanwotwe aduowotwe enso 1886 kosi 1887 afi 1887 kosi 1888 na asantema mponhene ano wo moteso eye nana yaw boache na afi nana owusu sechere ya otosumienu wo mu ne di adwa no anaso wo motena so asantema mponhene no efri afi apem ahanwotwe aduowotwe ensia 1886 kosi 1887 no ye nana ya boache ana afei efiri 87 no so kosi 88 eye nana owusu sechere otosumienu afei nananom nana kwame Appiah osoche nana kwame Appiah osoche ono so ebetena adwa no so santema mponhene 1888 kosi 1896 afi apem ahanwotwe aduowotwe nwotwe ekosi afi apem ahanwotwe aduokunu nsia sabre no na nana prempe ye odikan ena ye santehene afei nana prempe odikan eto asobiem saa ne mpre nan so mpre nan ye asantema mpo adwa no toye no nana owusu sechere tosomienu ebaye eno eya afi apem ahanwotwe aduokunu ensia kosi afi apem ahankunu ninum 1896 kosi 1905 nana osaibonso a modikan afi apem ahankono aninum kosi afi apem ahankono ne aduasa baako enso betena so bi nana kwakudua afi apem ahankono aduasa baako ekosi afi apem ahankono aduasa num ne nyina na nana prempe odikan ene diso sesantehene afi de twatwo nana prempe odikan na memuomu sesantehene no eye nana kwakudua eno ya afi apem ahankono aduasa baako kosi afi apem ahankono ene na aduasa enum nana owusu sechere abunyanwa enso ebaye empanimfo ne amamre mu kire se aya na nananom kɔ no masan aba enti so hunu se din no abo atoso mienu ana ne mprensa so a na nye se ya anofom na emom nananom abetena adwa no so wondi a ode betena so sa asantema mponhene no ena ye bɔkyerɛ we enti na no owusu sechere abunyanwa afi apem ahanko na aduasa num no wodi ya kosi
afe apem ahankron aduonum baako na kyerɛ sɛ mfie dunum deɛ wɔdi buruɛ saa bere no na prempe ɔtɔ mienu ɛna yɛ asantehene yɛ a wɔte adwa soɔ na nasafo kantanka ɔtɔ so mienu nso baayɛ afe apem ahankron aduonum baako kosi afe apem ahankron aduonum nwɔtwe mfie nson ɛna nso bɛdiiɛ ne nyinaa na yɛ nana prempe ɔtɔ so mienu na ne di hene afei ansa na nana prempe ɔtɔ so mienu bɛkorɔ sɛ santehene ama nana opokuware ɔtɔ so mienu aba no na yɛ nana kwabra dwomɔ yɛ ɔtɔ so mienu ɛna afei nana atakora amani ampɔn yɛ ɔtɔ so mienu ɛno ɛyɛ afe apem ahankron aduonum nwɔtwe ekosi afe apem ahankron aduosia nana kwabena dwom ɔtɔ so mienu ebedi so sa asante mampɔn hene afei nana atakora nso deɛ no yɛ afe apem ahankron aduosia nson ekosi afe apem ahankron aduowɔtwe nson enumu na nana opokuware ɛbaayɛ sɛ asante hene nana opokuware ɔtɔ so mienu afei nana opokuware yɛ ɔtɔ so mienu ansana yɛ rotumfo setu abebio ɛba no na asante mampɔn akonya no deɛ wodi so ɛyɛ nana akuamoa boaten abebio nana akuamoa boaten abebio ɛno yɛ afe apem ahankron aduowɔtwe nson ɛna afei wodi kosi afe apem ahankron aduokron enum 1987 kosi 1995 ɛno ɛyɛ nana opokuware ɔtɔ so mienu saa bere no ɔno ɛna na ɛyɛ santehene awie saa bere yi nananom a atwa ahyia ha na ɛto abese no nyinaa ɛyɛ Daasebre'S ɔsɛe bonsu yɛ ɔtɔ so mienu wɔfra ne ntoma ne tenten soɔ nana kɔ akuro nti wanom ne dadibua no prɛko ɛnom wo no wodi mfie no anasɛ afe apem ahankron aduokron nsia 1996 ɛna ɔbɛtena adwa no so ɛbɛpem ɛnɛ da yi a yɛwura mɛnkyɛ yɛbɛgya no kwan yɛnya no kwan yi deɛ ɔno a ne gu so a ɛyɛ asante mampɔn ɛhene enti ɛberɛ sɛmu no sɛ nananom yɛ amanneɛ ne amanneɛ ahodoɔ ne yɛgya no kwan a na afei deɛ nyansapɔ yɛtumi agyina yɛfidie so aka sɛ yɛwura Daasebre'S ɔsɛe bonsu yɛ ɔtɔ so mienu berɛtuo pie si asante mampɔn de hyeɛ watoa nananom ansie do anaa ɔkɔ koraa na mprempren yɛ adeɛ deɛ ɔte abunu te abedeɛ ɔkɔgye aman sɛ tumbo di mu awisi o otumfo sɛ tu abebio santeman wura saa bere deɛ wɔnom ɛna te so sɛ santehene eti ne de hyeɛ ɛna ato nananom ansie do yi amamra ne amanneɛ kwan so no yɛbɛyɛ ne nyinaa wie na afei yɛtumi agyebrɛ na afei yɛatoa so eti saa bere yi nananom ɛnkyɛ wɔn bɛto santene na wɔn aba abɛhwɛ emu no sɛ bɛyɛ a nananom de amanneɛ ahodoɔ nyinaa nso bɛgu akwam eti mprempren yɛ bɛrima ɔsɛe hwedeɛ adwira hene bɛrima ɔsɛe hwedeɛ adwira hene ɛne nananom atena nkonnwa ɛna ato santene a wɔn ba aba abɛhwɛ na santene no wa abusua ɛyɛ amammerɛ ɛne amanneɛ kwan soɔ enti adekyemama yɛne nana adwira hene ɛbɛto santene na yɛaba abɛpie mu ɛwɔ ha enti bɛrima ɔsɛe hwedeɛ hwɛ n'anim wɔahunu sɛ besen abobɔ n'anim ɛno na ɛkyerɛ sɛ nananom ato abese no ampa sɛbi aburu yɛnka sɛ nananom ato abese no na wɔn nkɔfa ntwoma ɛne nneɛma ahodoɔ mɛkatakata wɔn mu anim anaa mɛyɛ amanneɛ ne amanneɛ daabi amammerɛ ne amanneɛ kwan so no wato abese no deɛ a bese na bobɔ n'anim a ɔsan so ɛwi bie abusua mi didi asonaba kofi mansa abrampa yɛda mo ase sɛ mo agye brɛ na
Yeah, Abusia Sabre wutu wani a santene ato eba enyo bia se nana Agyapong difie asante mampohema wono na aduru ha wone na tena nkonwa emma ya wom ya ba mpanimfo ahema no mu a womo aheni ehyehyɛ mampon de ase nyina womo aka bomu ato santene eba bechia no kure ne se mampohema ne wura ho yie firi ne ba ene da fomu se wo hwɛ na ho siesie na wo hwɛ na fade ahodo a wode ba no a sa kasa ye kamo se dancing cry broni kasa mu no aye dancing crown etienei nyansapo ye ne musua de ne de ye beka se dancing crown wahunu se na ho siesie woni tiri ho no asem na mekai ano wono nyina ye tuntuntuntuntuntum ena ye twa ne te se kanko eno ena mato din anase mebo din na kyerɛ se eye dancing crown wo de ka ne dancing crown ne nyina besi wanti sabre yi kyerɛ ni bre pa na hima Agyapong difie ne na ho fasie ana na ho fade ne wode ba dwabɔ no ase ana na yi ase no kore ne kasapa asante amamre ene amane kwaso wie abusua sabre yi nana Agyapong difie asante mampon hima man hima tenase na tena nkonwa tene nkyɛn nanso wo se sabre yi otwen ne mma watenase ne de ba tanya tenase na wo se otwen ne mma no enye ne yafunu mu mma se wo mo ba bɛkyea wie abusua sabre nana Agyapong difie asante mampon man hima watenase de a atena nkonwa so tene nkyɛn na ho behia se ne mma enso eba bɛbetena ne nkyɛn ne mma no ma memfa nko abakɔsɛmu ene ensɛm ahodo eta ya hini akyire ɛfa mampon akonwa no ho na Agyapong difie ne mma meka na asɛmu anase ne mma meka wo mo asɛm no se meka se me kyire mu yie pa kyere wa mampon eye ne piesie bretufo piesie na Agyapong difie ne ba ye wodi kan ene mampon afei kwawu eye manu kwawu ne toso mienu enti ne ma eye anana Agyapong difie peninsem ekyere na bakosam so kan kwawu manhene ono ene ye ne ba otoso mienu ti oye manu afei adankreja manhene ono so ka ho bi otoso miensa afei amoafo nso eka ho bi sanso ena atasemanso hene ono so eka ho bi abontem ene bawro omo so ye ne ma omo so mienu beka ho anu omo atoso nso afei edibenso kese enso eka nana Agyapong difie ne ma no ho enti amamra ni amane kwa so de emma hodo a womo ye adehyekan ye makan ye funu ba ko mma se mekasa ye funu ba ko mma na pese me kyere se asante mampon hima nana Agyapong difie ne ma ye funu mma womo nyina di ade nana mampon hene eye ne piesie
nana kwawu manhene eye ne menu adankraja manhene so ka ho amoafo ka ho atasema so abontam ne bawro na afi ne kwakra mu no edibenso kese nananom womu nyina maame ene nana Agyapong adifie afei bretufuo nyina mai womu wofa wono so wobu womu achi dom asante abakosemu de ene asante amane mu no yedi wofa de enti adanse ahensan ono ene ye bretufuo nyina womu ewofa nananom ene yaba mampo no de yebesua de enti se uhunu se santene no a ato anase entenase akoso yi eye manuafo a womu eye anana Agyapong difie ne mba omo na ato santene a omo ebei mampo kwawu adankraja amoafo atasema so abontem ne bawro e se miduru ho anama bo abontem ne bawro agbom obi beka se na o ma abontem ko no abo bawro ko da bi abakosem kire se ni nchichemu sanse bre bi atwam asante ko ne sa hodo o mo ko ye no abontem ne bawro nkabomu o mo kabomu no e ma asante edim kunim enti won hunu se yaka ho asem dada wo ye fidie so mebo ho na se mebo so se abontem ene bawro na afei edibenso kese enso atoa so adanse ahensan metoa so bio nananom oye bretufo nyina ewofa mede dia so na ba Kofi Mensa Brampa Dote Amoakohene Nantachi Appiah Bono ana yakotere Afro kotere anono Yama yura kwaba wone nabusia Omo akwaba Wone kutefuko ni yinada Ano kutefuko the mama kwaba ye bamwo wo tirimodimfue bamwo wo a wono de wo mamanfo twa mantamfia bra woni ho adaje kontonkon wi abobrimbirim no wono de wo fa ade anu wafa ne bum bamwo wo tirimodimfo woni abusua ne mma nanso da wo so mamanfo mo konse do ono na ama bretuo brichia kase sei abo abusua sabre ewiem kusua ye areho abanyina ya asem kobotu sanse Daasebre'S bonsu na atwa na nanom nsiedo sabre ne ho kani ohene yire Mrs. Jima
Sabre woba asante mantemwa soafo a wohwe na waye ntoto ya wodo nyina da eye Dr. Frank Amoakohene Honorable Dr. Frank Amoakohene na ya asante mantem soafo mechre Ashanti Regional Minister emprempren waba unse na wohwe da no wobaye no wofa afade a na kire se woya asanteni mapana woda amamre ne amane nso ade nokure ne nso ne kuntunkuni a wabo nyina akire se nani abre na nani ase ata akokọ wafiri se ne papa na de nyina Daasebre'S bonsu wotoso me no kwakura enti Dr. Frank Amoakohene ne na pamfo nso aduru ha wo mo ne asante mantemu asoafo mpanimfo a wodo wo mu akabie wom titire ne ne ntina brane akukudam ne atwetwewuro wo mo nso aduru ha wo mo eba bechia ye maame na ahima Agyapong adifie na wo mo akohwe Daasebre'S bonsu ne mu no na liachi a etwato eti ye wa ha se enwo amane bia bebia ye de beso medi dia so na ba Kofi Mensa wie abusia ene asante mampo ananuma trankonya wo mo abesenu a wo mo ato no ayiketa wo mo teso no Daasebre'S bonsu ne kwa wo koyi edi adehye ne abrempon mpanifo ahodo beba bepie mu ewa ha ene ne Dote ye de toso mienu mpanifo ahodo a ewa ba mu no mame emodin bi nkyere we nana kwame bedi akon edin adodo dinimu no eye Cheddar enso eba na waba bechia na ahima Agyapong adifie na waba de shedden ene yako afei nananom we Cheddar ba woba ye no woba sabi eburu nya amanyesem na emum woba se asante mampo na nananom atena nkonya ho aka asante mampo Agyapong adifie na ahima ne ho aka ne ho aka no aye ne piesie wato na nananom nsiedo enti Cheddar na kwame bedi akon a ebire bi atwam no ye franka tufuo menei ono eba na waba bechia ebusua ene mampo adehye nyina
nananom ei maka kyerɛ wo dada sɛ abrempɔn ne mpanimfoɔ ahodoɔ bɛba emprempren yi mu owura Kennedy akompreko Agyapong Kennedy Mr Showdown ono na sabre nananom ono nso ne na pamfo ne feku ahodoɔ a wɔamanyomo wɔn aduru ha wɔn ba bɛkyia na ahema na nagya kuma difie ɛne asanteman afɛ asantemampɔ na nanom atena nkonnwa na nadwira hene bɛma wɔ sɛ hwɛdeɛ ne na tena nkonnwa nyina da Kennedy aduru ha ya wɔba bɛkyia mpanimfoɔ ahodoɔ nti nananom aka kyerɛ sɛ nnɛ ɛnyɛ amanyɔsɛm ne yɛyɛ na mmom wɔn ba na wɔn aba bɛkyia ba wɔn ba ne nyinaa no ɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ kwan so sanse ɔbrɛmpɔn na manhene dodoɔ berebie wɔ bi to se ya na ne deɛ wɔ di mu no ɛde sɛbi eburu wɔn nso ɛyɛ titire ne yɛne ntene ɛba ɛbɛka bom enti ɛne ɛse wɔn akɔ no akyikyiri ne bɛnkyɛyɛ sɛ asɛm afɔwɔ amafie a ɛyiyɔ ɛde wobɛbɛ fie nokora nie nananom wɔn ayɛ adeɛ paa yɛfrɛ fidie so na yɛapene amanyɔfoɔ ɛnɛ wɔn aba nyina da ɛne asantemampɔn ɛba bɛgyam yɛwura Daasebre'S so ne Dote yie yɛda so a wɔ ha sɛ yɛde ho mpempanadeɛ ne amanneɛ nyinaa ɛbɛsɔ nyansapɔ na wagye so sɛ yɛsane no badwombo Senator, Leredra, watch out. Former Deputy Minister of Foreign Affairs, Honorable Kweko Nyansapo. Yemba Appiah, Yemba Appiah. Member of Parliament for the District of Mampo, Honorable Kweko Nyansapo. Yemba Appiah. Yeah.
owura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoresra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode brensi am wa otua ne nsem mojapmo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame